Tetelestai. We Just so we Ubia wo timi da bonte na wo si nyame fie. Anya wan ka menti bi da. Sanity. Bia ne ofanya. Adana ba na wo ka ma adwene wo ho saa. Menti ahye. Because o hwe amamfo the way almost bi de dan ne cars ya kese etu ho a. Na wo wasi nyame fie, na wo ti wo fie. Wo secret pa ne sen. Trying to say yan show nyankropo ahini ene tre ne kane na me di yenom beka ho na wanfa nka ho abende na je say yenom de na je say e bonus manyame nti me gidi nyina so ekura me ne say Yesu a obeyi ni panyina yi no okwan afa so ye obi ayi okwan onipa fa so ne onyankropo nya yonkofa okay ebi obi de ne say obehwe wiase de na ansa no obehu Kristo okay but me de ende me hwe de oka aye no de kyerosem ne ka no say yan hwe na hini eno ne tre ne ka ne na yenum kyere say o ma ne buso nti se me hwe nyame ahini ka ne de a na yeyi na o ka no so no obi ka se no ka se yeyi ni ma na ke sade a owo ma ne buso ade a ehonye den ma no ehonye na emma no nti no ka se yeyi num yeyi de fa ko me fanya hwe asa ehunhia na je se ehunhia no owo ma ne bro so nti o fa kokora nka no ma me misa akwashimi ba je bisa sofo waye we anya sofo fo nyina na ayo sa omo nyesa no afutuo be na ade be mo se oso mu din ka hwe ahini ne because they say no asofo no bi no mo aban most metimi aka se omo hwehwe omo ahini e chen nyankopon de omo de ni hia chen o se ye be hwe nyankopon de e de afutuo na ade be mo me obiri bi ka kire wona ye maka kire wona se onfa Yesu nsinani so di ntra Yesu ba ye no okansem bi onipa ba ne de oni ba bi te na woni ba bi da onipa ba no wo ba se ubedi na chi no woni ba bi te ena woni ba bi so da nti wanhwehwe bibia eka ahini na yesoma no wo mu no na Awurade enam saa kwan so di nkunimdie kese bare no Kristo Yesu emma di ne sinani so a na ye owu a na nka nipa nyina kwan se enka ensi no esi tinano bi ose Awurade se kebetumi a makuru wai ensan me honko nanso nye de bepe nemu ope enye ho enti se oye osofo a ewose ohwe se nyame pe ebe ya adwuma wa abrabo nim se nyame pe ntumi anya adwuma awo abrabo ma na de unim de ya obakakopem nti enna ekene bi obi so oye nyame adwuma nanso no oye adwuma ma bonsam nye nyame adwuma no oye nemom oye adwuma ma bonsam Awurade hu ye mobo amen Awurade hu ye okay so ebe no ayebe ya kenyina no yenya ne nyina mfema na fe etiefo mo are aso se omo beti pendem pai boy beboy no omo wen de minim se omo wen omo pe bibi afri nyankopon ho de minim se omo twen omo mpese omo nyanyame animu adom de mi wo gidi se omo twen ti aka no sofo yenya ma na fe one asofo mpanimfo ene odise odise and call from a radiaco and come papa because me watch mine. What do you say, Mbo? Men fell radiaco. Where you watch mine? I said, what's out there? Some for now, are they tighten now? A boo a man for the bone, your own baby. I say, Christo used to buy, no tighten now of fire, no come on, tea. Nice young for no, it didn't burn your different. So near from near from was your for asmafo be asem no mko kan no na si we die omo ye Kristo echi difo Kristo echi difo
ɛna akoa bie ni hɔ a wɔne ne wura sɛ Tamu. Dai. Akoa bie ni ne wura nse. Oh yeah, sure. Akoa nsene ne wura. Na okay, title bebe na ebu o Ghana ha no ifren. Oh, obi title there. Mem pesa me kasa afa ho. Because of say onyankropon frɛ onipa bia ankorankora bia ɛwɔ dom ne nepa ne kwan a ofa so frɛ no kwan a nyame ɛfa so frɛ Petro ɛna nyame kwan ofa so a ɔfrɛ Saul na yɛbɛ frɛ no Paul nti ɔfrɛ no ɛnyɛ pɛ ti o de yɛmfrɛ wɔ Awurade akoa wonderful. Okay, watch my. Inti one ye me Yes, I'm watching man kan ho. Me fries ma o ene ho nkro ne ba ma me no. O ye no reverend, me sa ase ne abre o sasesa no. Ombe. Ya bo me credit card say reverend. But the nyame frɛ me wo mu no me ntontwene. Eno ana na koso o use. Me of ohwefo Emma Christo. Nti anopai ebi obi tie me onte mase. Nanso sanka obi na dwen man kobete ase. Okay. Kobete ase pa. Amen. Anopai me no che onyankropo asem. Bible say wan kwati asem no anye bribi biara oyo wiase. Nti Bible say mfiti ase no na asem no na wo ho. Mayemo mpai. Yada wasi nyankropon odom nyina nyankropon ne Awurade be fire nso ya agide ema wiase nyina wona ehwe yen wona etie yen fire nso ya agide ma won asa niema nyina wie paya yede ani onyam ne di ama Kristo yenim se anopai waye wo Yesu din mu amen. Anopa me no ka safa timbi amato ne den sen wosra anointing enwosra na ya wosra bebre na owiase na me no beka sa wie no na wo wosra me ka wose na Kristo Yesu ayo nyankropon ba no ne den at the Christ means the anointed one. The yasran. Yawo srabebre na owiase. Yawo nkumbi owiase a sabi ye fa no kwase antemo. Ani ewo nkuto de. Ani ewo kokobeta. Yawo nku ahodo bebre na wo ho. Onipa etumi yisu ema ne yiyi na no pai me pese onipa ti bibia se se enwosre bia ma obi abrabo so a na ware kura enyeyi. Oh yes. Ejuma na oye no sa enwosra mamu a enyeyi enti se obi ti akonya so se wo hena eduru pempen so bi a ye de ne besie dwa so a yesra na ngo na enwosra meka ho asem aye nwosra otumfu nyankopon hwiegu ne maso ema ne mabra bodane enti se obi ye kokohwe akwa na ode nwosra gu no so my God na enwosra ne nti etumi ye mana bra bona dane. Yes. Mama no kenkan nyame asem our second kings chapter 9 verse number 1 coming. Ipacho kama me. Itagin ka sanu wa himfungu me tosumi no. Itire yonkron chimo ye ba ko ere ko no. Etifia so sra yehu enwo si no Israel so hene. Osra brantie bia ye friend yehu enwo ana odne si Israel so hen. Yanko. Amen. Osena odifo Elisha frɛ odifo manu mu ba ko ka kire no se. Odifo Elisha afraid difo manu baako no ka kire ne se. Baboso fa ngoto yi kura afei fa enwoto yi ekura wonsem
na ko Ramot na sɛ woduru hɔ a hwehwɛ nim si ba Yehoshaphat tie me tie hwehwɛ ne si ba Yehoshaphat ba Yehu ho kɔne nkyɛn na ko mu wura saa fie nim na ma no nsɔre mfiri ne nuanom mu afei ma saa brantie ne nsɔre mfiri ne nuanom mu onipa bi ti baabi a wote no nyame opagya wo hɔ a ɛnyɛ yie no kwasem baabi a wote no a wotwa nyame ani onyam no sɛ onyankopɔn pagya wo hɔ a ɛnyɛ yie no kwasem agye sɛ oyi wo firi hɔ na ɔde wakɔ wie baabi na ɔde ne nwosra agu so amen enti abusua bi wɔ hɔ a sɛ wɔmfiri abusua no hɔ my God na wankɔ dɔgye baabi a nwosra kura ntumi ma yes enti ɛna no bi awurade nyankoropɔn ka kyerɛ Abraham sɛ Abraham firi wagya fie nyame pɛ so ɔyɛ Abraham yie but Abraham da so tɛ na gya fie my God ɔda so tɛ ne na fie yes enti nyame yɛ ne yie a ɛnyɛ yie enti na wɔ so ɔka kyerɛ ne sɛ firi wagya fie nti wei ɔka kyerɛ sɛ odifoɔ yi sɛ wokɔduru fie hɔ a ɛnsra no wɔ ne nua no mu ɛmfa nwo ne ngu n'atifi ɛwɔ ne nua no mu my God na mmom fa ne firi fie hɔ na fa ne kɔ mpiakyire pie mu na gye sɛ fa ne kɔ sɛ wɔ hɔ a fa ne kɔ chamber yes ɛnsra no wɔ within yes sɛ yɛhyɛ nwosra gu so ɛwɔ nnuanom mu a kyerɛ sɛ nnuafoɔ nyinaa sɔre sɛ kyerɛ sɛ wobɛyi nipa titiri oh yes asene wɔn wobɛyɛ dɛ wobɛyi nipa titiri asene wɔn enti ɛne nyinaa sɔre yes ɛtia wo no kwasem that is why a onyankoropɔn ma kwan ama yɛnsra branteɛ no ɛwɔ ne nuanom na mmom yɛyi ne pie anɔpa yi awurade nye obi mpie amen abusua bi obi dam Jesus yɛyɛ ntumi mba ɛnneɛma tetere no my God anɔpa yi awurade nye mpie amen abusua bi wɔ mu a wotena fie na wote mu na wotumi nwale dabi because esu ne ba yi na di wɔ fie hɔ no sɛ ɔsi ɛnoa na abɛ practice a ɛne aware yɛ fɛ na aware wunya bi emma because ɛyɛ anoɔyɛ a efie mu na woteɛ gay ɛyɛ na ntinitwitwa fie mu na woteɛ ɛnyɛ kristosom dabi na mmom ɛyɛ nneɛma basaa ɛnsɛ sɛ onipa yɛ saa fie nim ɛna wohyɛ my God ɛna wohyehyɛ awareɛ ɛbɛyɛ dɛ na aba emma saa fie nim na wohwɛ ɛna wohyehyɛ akwantuo can never be possible hello hi na no me wɔfa ka asɛm bi ɔse papa bi ɛna etu kwan akɔ aburokyire ɔmo te pere mu a ɛna papa baako ate hɔ yasɛbo obiara ɔno deɛ wanyɛ hwee ɛna de ɔte ne nkyɛn sɛ na sɛ yɛsɛvo ɛka osika otui ayɛ ho nti ɛde na wonyi no so yɛ me I'm a witch me abayifo na me kɔma kɔsɛ obi adwuma my God nti sɛ me de biribi kama no a deɛ me kɔyɛ na sɛ ehu ɛti sɛ nwosra bi ama wo so a my God obi bɛsɛe deɛ ɛkura wo no oh yes oh yes deɛ kura wo no a wosusu sɛ ɛyɛ wo dea no a wode bɔ ho nsafo hene no my God sɛ nwosra bi ama a sɛ nwosra bi ama ɛbɛsɛe my God enti ɔse ɛnsra no ɛwɔ ne nuanom fa ne kɔ ɛfiri di ɛkɔ deɛ yi piem aha na fa ngotoa no hwie gu ne tifi na fa ɛnwotoa no ahwie gu ne tifi na ka sɛ sɛ awurade sie ni mesra ngo nsi wo Israel so ma mesra wo ngo na memfa wo nsi Israel so hene mpo ma mesra wo ngo na memfa wo nsi Israel so eti na koduru mpɛmpɛnsuo bi a etwa sɛ awurade sra wo bi ngo na ɔde ne si Israel so na awurade ani tini ɛhyɛ busua nyinaa mu ɛna ɔkɔhu saa aberanteɛ no nti yɛbere yi so
edurum pempenso bi a abusua ye firim obonsi ye gunsa ne abodin asemasi na nasemasi ene nasefo ne agye so awie sadia na oti sase ene nyamia sama urade sem famra say sa enwosra bi ba so a sa ne ama no se bon ne dia Jesus esunsun sanso emma wo so da Amen. edi entra enwosra bi akasa oh yes enwosra bi akasa My God. omega asem kire o say okay kai Acts chapter 10 verse number 38 o say na Yesu a ofri Nazareth sadia onyankropon edi sunsun konkonon asra no my God na ochini yi yes Yesu a ofri Nazareth Yes. onipa bi a wotie mi a ha wo firi kro bi a wa wonim Oh. ewurade say what enwosra bi ba be ye wo yi Amen. na nya nwosra ye be hwie gu ho ama ho afọ enya no ho asa na meka ho asem Yo. na mom enwosra otumfo nyankopon de ma amen ye anadwi de wo tie mi wo fie ewurade hwie nwosra bi ma no amen won konkoro nwosra mesi obi so amen na sa adeɛ bi a wonam mu nipa dwen sɛ entumi nye yie no anwosra ne nti oh Jesus enkonnua bia mpapai my God anwosra ne nti powerful adesoa bia mfiri ntɔ my God Yes. eti yi sa brantie no efiri ne nua no mu Jesus sister anadwo awurade nyiwu Amen. amen papa wotie me deɛ wɔyare dɛ yare mpa so wɔ yesu din mu Yesu di mu. anadwo yi Anadwi. anɔpa yi My God. awurade onyiwu Amen. na ɔmfa nwosra bi oh Jesus ɛnsɔ so Amen. ɔmfa nwosra bi nsɔ so Amen. na sɛ saa nwosra ne ba a oh baabi a nnipa ntumi nwura no oh wɔ yesu Jesus dim wobɛwura hɔ Amen. wɔ yesu dim wobɛwura hɔ amen ɛdeɛ ntira ɛnwosra bi akasa yes mese deɛ yi ɛnwosra bi akasa. akasa sɛ nye nwosra a sɛ nye nwosra Oh. a ɛnkiri ntumi mɛtena hɔ dabi ɛnwosra ne nti awurade yi nkonnua firi yɛn oh Amen. anɔpa yi Jesus nkonnua biara Oh. wɔ yesu dim my God ɛmfiri w'abrabɔ so amen ɛmfiri wo sikasɛm so amen ɛmfiri w'adwuma so amen ayayayayayaya Jesus Christ. mepatɔ yɛn kan ɛna aberanteɛ a ɔyɛ odiyifo no aberanteɛ no si mu kɔɔ ramot na ɔduruiɛ no na hwɛ dɔm no asafohene no tete hɔ na dɔm asafohene tete hɔ ɔka sɛ ɔka sɛ mewɔ nsɛm bi mese mo mewɔ nsɛm bi mese mo ɔsafohene asafohene na yehu bisaa sɛ na yehu busaa sɛ wo ne yɛ nyinaa mu hwan wo ne yɛ nyinaa mu hwan na wɔse na wɔse na ɔse na wɔse wo wo asafohene asafohene ana ɔsɔre kɔɔ adan no mu ɛna wɔsɔre kɔɔ dan no na mu ɔhwie ɛngo guu ne atifi na ɔhwie ɛngo agu na n'atifi ɔka My kyerɛ no God. sɛ na ɔka kyerɛ no sɛ sɛ awurade israel nyankopɔn sɛ sie ni, awurade israel nyankoropɔn sie ni mensra wo na mensi wo awurade man israel so hene mɛsrɛ wo ngɔ na memfa wo nsi awurade man israel so ɛhe amen obi anka amen amen powerful ɛti ɛnwosra ɛho hia yes Papa. ameka asɛm kyerɛ wo aberante ketewa bi na awurade hu no fie na ɔgye si fie my God 1 Samuel chapter 16 1 Samuel chapter 16 saa wɔn adi kae no 1 Samuel chapter 16 ɛhɔ na wobɛhu makenka nsɛm a me ne wo kan sɛ aberanteɛ ketewa bi a ɔwɔ gye si fie na wɔda nwuram na yɛmfa no nyɛ hwee yɛmfa no nyɛ hwee sɛ nkɔhwɛ nwa yi so yɛsɛ ɔdɛ nkɔhwɛ nwa yi so fonkɔhwɛ nnwan so wɔ nwuram Jesus hallo hai ɛma menka asɛm kyerɛ wo onipa bi a ɔhwɛ nnwan so no oh ɛkɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛdeɛ nnwan ho braseɛ si teɛ no awurade ma ɔno nso abrabɔ yɛ saa yes a mystery powerful hallo hai sɛ saa nnipa no ma ne ho kwaya na ano bi na me ma menka asɛm kyerɛ me
na ɔse berem sua no na me obi empɛ sumpa na me nana ebisira me no ɔtam odwan ana ɔde odwan no ɛhyɛ me nsam ei na odwan de odwan hello Hi. na nanu bi metie sɔfo bi abakɔsɛma na metie sɛ na wɔsɛ ɔsɔfo bi ɛwawu kɔ ase na ɔno nso ne hwɛ ɔsaa ɔsɔfoɔ no nwan so ɛma no ɛnɛ baabi awurade apagya no no duru ɛnti sɛ ɔnipa bi bɛbrɛ ne ho ase na ɛnɛ wakae sɛ ohia nwosra a awurade de nwosra foforɔ brɛ no Amen. yɛnkenkan 1 Samuel 16 verse number 1. Ɔsɛ ɔsra David so ne hene. Na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ, awurade ka kyerɛ samuel sɛ wobɛgyam Saul akɔsi da bɛyi. wobɛgyam sɔ akɔsi da Na me bɛyi deɛ, na medeɛ mapo ne sɛ, mapono sɛ ɔnni Israel so hene bi mu. ma ɔnne israel so hene bio Fa ngo hyɛ w'aban ma. enti wɔdifoɔ fa ɛnwo ɛsɛ wabɛn ɛma Na bere a mensoma wo wɔ Bethlehem, na bra mesoma wo ɛwɔ bethlehem Jesse nkyɛn. jesi nkyɛn Ɛfiri sɛ, ɛfiri sɛ ne mmɛne mu na mayi wɔ hene mafa. ne mma ne mu ɛne mayi wɔ hene mafa Na Samuel se, na samuel se mɛyɛ dɛ ne makorɔ. mɛyɛ dan na Sɛ makɔ sɛ ɔte a, na sɛ sɛ ɔte a obɛku me. obɛku me Ɛna Awurade ka kyerɛ me sɛ, ɛduru mpɛmpɛ nsuro bi odiyifoɔ kura nsuro My God. osuro sɔ ɔsi na ɛbɛda kɔ na makɔ ofie hɔ ɛbɛda na nwosra na ba so ha obi tempa a ɔmma kwan na sɛ nka awurade bɛ fie hɔ ɛna ɔsi maame ɛsimesi maame akosua maame afie ɔma no yi baako a memfa no nsi ɔhene wo a wotie mbusa sɛ wo maame bɛyi wo anaa busa sɛ wo maame de ne ade wobɛka saafoɔ no ho anaa na ɔwɔ ne dɔba ɛnti wo ne bɛyi no Oh, yes. that is why a awurade bɛyɛ biribi a wɔne wɔ nipa nsuso ho Oh, Jesus. sɛ ka ɔne wɔ nipa suso ho a ebia nkama busuam ka awurade mfrɛ me sɛ ɔsɔfoɔ Dabi da. dabi o kɔmfrɛ me because sɛ nka ɔne nipa susu ho a ɛwɔ nipa bi nka yɛbɛbɔ ne din sɛ wei na yɛmfa mma no wei na sɛ fata anɔpa yi menim deɛ wakoma ɛpere hwehwɛ Oh. na sɛ wobɛbie wo mu ama nwosra foforɔ bi adom foforɔ bi ɛbɛtɔ wo nipadua so a My God. ayayaya Oh. anɔpa yi Jesus. wɔkyeɛ bɛyɛ wo dea Amen. na ɔgyeɛ firi yesu nsɛm Oh, yes. ɔgyeɛ ɛfiri yesu nsɛm No question. ɛnwosra ɛfiri yesu hɔ Yes. ɛsiane sɛ ne din christ no kyerɛ nwosra Amen. the anointed one Yes. deɛ wasra no ama na kyɛn so ɛti nano na nyɛ nwanwa sɛ ɔba de bɔyɛni ɛkɔ bɔ duham de gu ne n'ase because ɔyɛ deɛ ɛsra no Yɛsa no. ɛti na wɔ sɛ nneɛma bi kɔmfaa mu ɛma yɛhunu sɛ nti ɔka kyerɛ ɔba sɛ deɛ wayɛ yi wayɛ deɛ ma mesie da ɛnwosra bi mmura w'abrabɔ so a Amen. ɛbɛdane wɔ dwuma sɛ Amen. ɛbɛmu wawareɛ no anyinya no Amen. ayayaya awareɛ no anyinya no Oh, wɔ yesu din mu Jesus. ɛnwosra bi mɛyɛ ne yie Amen. ɛnwosra bi mɛyɛ ne yie Amen. deɛ wɔnni awareɛ Oh. ɛnwosra no Jesus. ɛmfa awareɛ mmerɛ wo Yes. Yeah. ɛmfa awareɛ mmerɛ wo Yes, Dimo. ɛnwosra My God. ɛnwosra And what's that? sɛ wo nipa kura wɔ wie ase na sɛ wansra yi a yɛhunu sɛ ɛpɛɛ dɛ ɛfa no yɛhunu sɛ n'anim kura yɛ tan na sɛ onipa nya abotrɛ ɛsrɛ yi a yɛhunu sɛ nipa asemasi ne kala ayɛ dɛ ɛtɔ so ne kala ayɛ dɛ ayɛ fɛ ɛnwosra bi a ɛkyɛn saa nkun na wosra no Oh, ɛno na timi dan nipa abrabɔ Jesus. ɛno na meka mfoa ma wo sɛ wode ho bɛma yesu yi a ɛneɛ ɛmfa wo ne jesi Oh, ɛmfa wo ne jesi Dabi o. God. jesi kura wo ne hwan yɛsɛ kɔhwɛ ne mmam Yi wɔ hene afa. na ka ne mma ne koraa no na nka yɛwɔ tenten gra mo abrane Oh, nanso yɛkɔhwɛ yɛ akɔfa abɔfra ketewa bi Jesus.
17 years boy. My God. Minim age bi a wom. Nanso anopai enwosra bi meye oyi. Amen. Papa mpacho kan ma me. Na Samuel say, Aha. Meden makro. Meden makro. Na sort ya. Na sort ya. Obekume. Na Rode say. Rode say. Fanantwie bekura. Fanantwie bekura. Ebekura. Na ko kase. Na ko kase. Me ba say. Me ba say. Me be bo afode amawura. Me be bo afode amawura. My God. My God. Powerful. Powerful. Jesus. Me bo afode it so da wonim sentie nyame ni pe be ba ofie. Oba ofie a e wo purpose ntie oba. Yes. Anopai wonim sentie a wo chim wo fidie no ade ato sompa. Wonim die ntie a ubie wo phone no ekoto sompa wo hwe yen every sompa TV ana sompa live on Facebook. Wonim sentia na awurade wo bibi papa. Yes. At the mount. Yes. That is why one man be pia ye din kwagesem ebrew. Yes. Eti obi nya nwosra but awurade yi ne kanne adua na firi ne so. Die ntra onya nwosra wie wa ya hantan. Wa ya ge. Nipa kwone nchen kura no opam won. Na no be free ase call last week. You free ase call na me ya cancel na mama bi ba so tie free sompa. Oh, wow. Oba ya me na transi din kom papa. Just on ho asem onka. Jenesem. Na onji bibia. Nti nsem bebrebe a ka kire me nyina. Hwe. Ana se ai ade ne si wono so bibia de batum dia fatum. So ni bibia dia. Woni Yesu nko. Amen. Yey. Kristo Yesu na oya agedie de maye no. Wade ni padua. Ebe bo fore ye. Abra wanye kapre. Wanye sempoa. My God. Eti Pentecost fo num bi wo se ode Yesu acha me kwa ode Jesus acha me kwa manto menchia wanye me bribiara ode Yesu acha me kwa manto menchia Oh, Jesus. wanye me My God. Ay. Odi Yesu acha me kwa manto nenchia wanye mi bibiaro Odi Yesu acha me kwa Odi Yesu acha me kwa Odi Jesus My God. acha me kwa manto menchia wanye mi bibiaro Odi Yesu acha me kwa nanka obi odake yesum anya container wo nanka bede ne wanya sika to na wama obi ene nke kadefo e wo man gan na mu nso a me papa nnim na papa mu kura manfa me di mani hu no ba ko pe no ma hu ne bi ewu ene ka magina hen my God e ka magina hen ayi fa na magina nanka ye nya achede atisei na nanu bi na mi buso bi se onse o mita no ye je osika na ohwene ana wano yanye ohenti atoda wo kire wo nsem beberebe sanke aji bibia nka baka wano atum e ka be se Yesu odi onyam Yes. nti e base e baje o light beer na o kasa bebre de yanye ohwe na fa se Yesu die ni onyam no sabi enema hu hia e na ode ye me kasa kire batem babisai sa obabia ni mu na wa man ho kwan ama Jesus Christ aba trani paduanim na enwofofra wode bra ne ma no ebia soro so na paya ene na bra bonyina sa tira bonyina ha wonyam boda Amen. sa urade Yesu amaya nyem ba ene ya won so nyem bo Amen. me say sa Yesu wa maye ya nyem ba menum ye no ya nyem ba he obia
yɛtete ne wo kantinkyerɛ akura bi ase hello na mekɔ kwankyea bokɔ soa pɛtɛhye na mede atwa kwan de aba kantinkyerɛ yi ne nyinaa sɛ na awurade nimmi a wɔma mamfa saa pɛtɛhye no bi anka ma no saa ne waprepa miasie sɛ da bi ba a wɔde mbɛhyɛ ne die de onyam a sister menim deɛ wonam mu menim tebea bi a wonam mu ɛna menim deɛ nneɛma kɔduro anɔpa yi ɛnwosra bi mmerɛ wɔbrabɔ so sɛ David abrabɔ sesae ɛberɛ dɛ nwosra sɔɔ no so ɛma David tim bɛyɛ wɔ hempɔn ɛma aberanteɛ fɛ no wɔda ne nnuanum ɛnso tim bɛyɛ wɔ hene ɛwɔ Israel ɛne ɛwo nso wofie hɔ wobɛyɛ ɔdefoɔ wofie hɔ yɛpɛ nipa titiriwa woyɛ number 1 yɛpɛ nipa defoɔ a yɛde wobɛka ho deɛ ntira Jesus aba na ɔde nwosra foforɔ ɔde adom foforɔ ɔde anuonyam foforɔ abrɛ wɔ nipa abrɛ wɔ nipa ɛti sɛ nwosra bɔ obi so a saa nipa no abrɛ bɔdane ɛno na mesra nwosra ma obi a wotie me kasa Awurade Yesu anɔpaya Awurade mehia nwosra foforɔ ɛnwosra ɛma nipa brabɔ dane ɛma me kɔdwo nsia ɛma me kɔdwo fosu mabrabɔ bɛdane hwie saa nwosra no fagu me so ɛwɔ Yesu de bia no bɔ mpa kebadu ade basude adi kado yande yaba kabada basiante debedebe likabada basiante debedebe li andada basiante daba likabada Yando Masude Kadosa, Yandi Kados, Yanda Yandea, Yanda Tadosa, Kebati Ando Yande Kadosa, Kibata Masude Kados Yanda, Yandi Kadosa, Yanda Tadosa, Kebata Tados Yanda, Likabata Basiante de Bedebe, Kebata Tadosa, Yandi Kados Yanda, Kebata Basude Kadosiande, Yantidi Kebrosiente de Likabayande Basunde Kadosa, Yada Tadosa, Kibata Basiante, Yada Tadosa, Ebata Basiante, Yada Tadosa, in the name of Jesus Christ, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Tie, Ansana Unyankropon Bakachiri Odi Fose. Ensra onipa ewo bra ni nua mo twahia no na gese ba bi ni petwasie bia ensam ho ensam ho etiosi se wuduru ho a ubehu no se wotene nua no mu wote abusua nim ensra no ho yini pie fa no ko pie ho na ko sa ne wo ho yes na fani say Israel so kasa Awurade anopai sami biema no bompaya owura Yesu enwosra bia asasa soma brabo so na yime pie efra busuam efusia no me ase Yesu demo masango sra no embra me so o Yesu demo kabada basia tadaba ikabada basia tedebe kebrosia Kabaraba Janda Baba Kebada Sianta Baba Kebada Sianta de Kebro Sianta Kabada Sianta Baba Likabada Sianta de Kebro Sianta Kebada Sianta de Kebro Sianta Anticado Sianta Anticado Sianta Kebada Sianta de Antikado Sianda Yandosa Kebade Yando Kabo Ande Antikado Sianta Anda Dosa Kebada Basiante de Bedebe Likabada Basiante de Bedebe Lusanta da Basiante de Bedebe Likabada Basianta da Likabada Basiante de Bedebe Likabada Basianta da
Jesus Christ. I told Diana me trini pa for say. A young Cassantia ni pa bahat. Yes. The entia and the youth bebre. Any nipa bebre enya no me. I acquire faso kasa. Yes. Sa unnim will be and was throw one of so and Cassantiano. Hello. Hi. Tinano na me catch obi say. Me can what Tetelestai sort say. Ebia oyere nwusra kura no echen wo be ma no enna wa no tia no ebe mo adwuma sema kofom ampa abia ukunu nwusra ummu sanse ukunu nye osofo nti kasa twetwere bia utimi ka kire no but unnim nwusra won so enti atrasua bedrum pempenso sai obia bie na noa na wodi atem na onipa wodi na tem no wo musa se enwosra be na won so ameka asem kire na no bi bible say abrantie bi efre no Moses sometime no ya abofra hello hi pacho ha yes me se no ya dai o ya abofra na bro ya abofra no sa opo bi one man Moses enwa na ya hwan ya Miriam ana amma Mose anya dai everything as a force as so ono eno odi nipadua eye sacrifice edi ma Mose yes masima me kan wa ntiase dienti asanse o ma me ko ja ne tunsu no so no ababa woni na obi a onya kokuduro ekotitei ko sinse follow baba eye dai ebe tware epaja Moses ede kwa himfie Emma maame no say afi Mose kwa himfie ene sa na tede a ene e wo se me maye ko fa Israel fo na o mawo ne bi na o munim se eye Mose na maame na aba na so bra bi wie du a sa Miriam kroye ni pa bi ebos tenku akasa tia Mose emanyame ade kwata eye no my God asofo na ka ho no nyame ye wonde Onyo hwe. Hello. hi Obi odene nkwatu ho. E ka metumi akasa eye ne nua ketewa. Enti okasa tia na nka nya hwe. Hello. Na so mu wosra e won so. Sana te. Eti ena obi na no a na okasa tia panyini. Nanso onim wosra na e wo sa panyini so no. Eno panyini no so a wo tie me no wano so amu ne wosra eti okasa tia bafra onwene ho that is why amma sadie no ekoso na enam tufo sai sabatwe ho afiri ho na wo bunipa abu wosra awurade ode adom foforo aish obi ntima sam na amen o nyame de adom foforo eba be ye ne maye amen kasa awurade awurade ora yesu ahom biara asore etie nyame mba ene wosra egu yen so ewo yesu de sie bia ya no ba fire awurade anwosra no enkasa na die ye die na tumi bia asem wo yesu de mo yamampa we atikados yanda atikadosa
Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Onopa ya bompa. Yes. Ya kachire urade. Nyame nkrofo bebre enwosra. Nyame nkrofo bebre enwosra ekofom. Wona bamu bu. Hey, etoda ubon se nyame nipa bi na waka asem bi. Wo trase na wotwena sam ne ho a na obusa wo se efrihin. Sam message efrihin. Yesra urade se enradem trenensa. Yes, God. Emme nyame asofo. Yes. Tome bia aya antichrist home. Ebe wie nyame ma. Ebe wie nyame asofo. Yesra urade se anopai ngosra no. O me bi so asofo nyina so. Jesus Christ. Na urade ani onyam. Empie ma nyame ma. Ani nyame asofo. E wo Yesu ni yam pa. Le kamara bara shabran de bere. Le kamara bara sibri ana bara. Orba kibori ana bara shabran de bere. Le kamara bara sibri ana bara. Orba kibori ana bara shabran de bere. Roba bara. Adikadosi ande kabo. Rabada da kibori ana bara. Adikadosi ande. Kabori ana. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. your bumpy. I'm a Ghana police phone. Yes. Ghana police phone. Oh yes. Soldiers in Yes. South phone, teachers, doctors, institutions in Oh yes. your bumpy catcher say a radem for a bind bond two on so. Yes. Amen. Now on phone was raffle for and so on so. Jesus Christ. Any a pin phone Oh yes to demo. a radem jiwon. Jesus Now Christ. was raffle for be. Yes. And Mera Brabo so. Oh yes to demo. Oh yes to the Yamapa. Oh yes to the Yamapa. Oh yes to the
In the name of Jesus Christ. My young yesterday 14 times. Na yam vakos. Si achichire obi a enwosra ne mara. So obi aware nya Jesus enwosra ne mara. Obi adwuma nya Jesus enwosra ne mara. Obi hia ware a Jesus enwosra ne mara. Obi visa Jesus emra. Obi passport Jesus enwosra enso so Jesus Jesus obi hia promotion my God enwosra no oh Jesus prison officer singina my God yanko why Jesus Christ 2 Jesus Christ. 3 Jesus Christ. 4 Jesus Christ. 5 Jesus Christ. 6 Jesus Christ. 7 Jesus Christ. 8 Jesus Christ. 9 Jesus Christ. 10 Jesus Christ. 11 Jesus Christ. 12 Jesus Christ. 13 Jesus Christ. 14 Jesus Christ. Awurade mpa wo jema. Amen. Awurade mpa wo jema. Amen. Yankofa afrefo no yema mpa yema wo. Okay. Yɛde mpaebɔ no nyinaa aba awieyɛ Ofra de Tetelestai. ɛno ano no. Tetelestai. It is finished. Tetelestai no waje so it is finished. Yɛbie phone lines no nso wobɛtumi afrɛ 0551 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 epacho obetimi afre na afi won so aba homa no so na afi won so so ne ebo mpaye ni bia mpaye no enye kwada mamento nka 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 mamemfa me first caller na me nhwa de hello Tetelestai me pass what you ma me say me wie me ba you first time but you me akos ka say friend but you make us from I'm from akoni e bompa ye no edi enti na ugina so me e bompa ye wakoma so ade ne say ako yes papa edi na apese ye bo ho mpa ye ma wa nti wa nai but you ma fe from me pese mo bompa ye ma Awurade man musrafofro man enhyiemu ne padua so yes lord na ento ye funu no so yes lord na awomra enya wo dia man wo Jesus dim amen amen Tetelestai me pa cho Jesu ma me se ma wie wai hello Sopo. Tetelestai me pa cho Jesu ma me se ma wie me pa cho e fra so ka se friend fa Me ka se filo oshim ebi to film ni pesi mo mo je ne fa nya wo mo. Tinka mo fan to ni man bi awai. awa he fa Oshim ene kono esia no. ohwim ne kronom ahia so ho Ai, o fa phone, tinka phone e fa o de say. Oshim kono be me fa phone kwanta no. aha Be fa phone kwanta no. Ni pesi ni. Awu mo. Why? ehia ase ache Esa se ache, ifie ba ko ka de asave you plan ni sa. oh Ose omo ba omo mfa ehenfa Omo fa oshim asoran kwanta ho. okay
baby, prize, a four prize. Okay. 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 And if I told Akiola, technician. What's that? Akiola, technician. Why are they? Only studio. Are they on our hobby? So why announcement in every into in here and work and why? Medasi. Okay. Tetelestai. Me ba je first work as a friend fa. I saw a family at a free, just so a junacy. Ofata e di enti e na wo na ya ye bom pai. So I will hold na me die. Ade. Me kana nyina ma trade wo private school. Yeah, we say me fear the sinsia. Mani ba mo so say nka me yam wa na ka ai maka ku diga na quick credit o mo kire say me di fear the sinsia. Into a man bushing and 3.1. The Quaco page more KNUST as porter. Also, I didn't fear the science here into a moon to me and family. The secret my mayare a satica. Yeah, I do a million and so no. A lot of fire medical and a busman and so on. Meaning answer. Yeah, I mean, nearly that would be a empire. The empire will say. Yes, or yet da so nyankropo no. O hwe musra foforo ngu so. Enwosra ebetumi yiwa pie ni petitiri anim. Awo Jesus Christ demo. Ewurade nsuma denne na omeye wadoye wo Yesu demo. Amen. Amen. Me pacho a praise for na fire service for bi amuti bia no me pacho yesi ohwim amamfru me pacho uduru o de say Ushima, kwan na da ho no yesi yefre ba bi prizer esi ejato ho ama efie ba akokra de ahye awie nti yesre fire service ene police yesomo muditu america na monkobo anyesa de a efie no ba akon ahye awie no esa ato aso ye hyeko nti yesre mo a mutu ho na momaye Tetelestai me ba che fa so ka se fa Me pacho wudi. Acho ye friend Anti mansa but I be nti na wo de wo na ya amanfo ada na so ne. Say any mompai anko so. Ano pay. It is some of your program am say me wen na me no mompai. Ya me so no man na nanam. Okay. Sempai bomb wo mu. Ntina na ya me no mompai. Yo, so Erade nyankopon ne ngosra emra oso na egu nanam nyina na erade mo na bia ne kokohwe akwada ewo Jesus Christ dem sa ohobi ba Yesu mfa ne ngosra ensia no wo Yesu dem. Amen. Amen. Tetelestai Oui. Me pa je fa so ka se fa So me ka se free kono e frame Richmond. Bra Rich, oh how ne say? But ya re ha me pa Ya de. That's right. Sompa 93. Fasato ye me bompaya ba. Ewurade onipa ne pa egu ne yefunu. Yare bia ne abrante di asie. Ene Richard edi asie. Wo Yesu dim sa yare no. Me de Yesu moja kananim. Say Yesu demo yare entunyira. Wachia nya odia. Sisia wachia nya odia. Ayare sanya odia. Fa wodia nya odia. Na wurade ma wosra foforo yi. Enye wiye. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Okay, onso ubetimi afre 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931. Me patron friend Tetelestai. Hello. Tetelestai. Where we Me patron friend so ka se free fa. me pastor make us free and to a crobo. Bible say your mom fire down and consuling. Intimacy bambo de mamma. Mikunu. Any minianum nina. Radim fan a bimbo a more day and 3 years so.
ne asɔfo ne asɔfo ma me ne nyina. Okay. Okay. Awurade Nyankopɔn fa mulunkum. Edum mutu abusua ni nyina so. Amen. Ewo Yesu din mo. Ochie ni fa hodie enyem dia. Na Bible kese emfiri Kristo nsam. Antom so. Wo Yesu din mo. Amen. Amen. Okay, so ubetimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Tetelestai. Mo medase me pa je flo so ka se free fa. Udino. Ose Emmanuel. Me pa cho o how ne say. We ya dwuma bia nkoyi. Awurade Nyankopɔn fa ngosra. Ento abraboso. Na ngosra yi ento nsam. Ade bi eto nsam a emma wo japade firi wo nsa. Wo Yesu din mu metwam. Man. Wo Jesus Christ din mu metwam. Awurade fa ngosra ngu so. Na wo dwuma sam nya yie. Na awurade mayi wo abrabo yie. Wo Yesu din mu. Amen. Amen. Okay, also ubetimi afre 0548 931 931 0548 931 931 and 0551 931 931 0551 931 931. Hello. Me ba je flo so ka se friend. The family na outside my say Nana, the problem is saying. Pacho, meduma samu from Mr. Yankopon say more pay mamma na masama misika samu koso. And I feel so me nyame fa bambo ke pan to me maso. Na ba ko so sana exam sa oye o west there are more me na only good results ma. Okay. Awurade mashaw no fie nyina so. Man. Na awurade ngosra foforo a ode ma ne ma no. Man. Ento wabrabo so. Man. Adwuma sama aye bisi basa. Engosra ne medane no. Amen. Jesus Christ din mo. Awurade mfa wogye basa ento ma nyina so. De akọ kire nsohwe. Awurade mfa nkunimde ma no. Wo Yesu din mo. Amen. Amen. Tetelestai. Tetelestai. Me ba je flo so ka se free fa. Oh, okay. When to me anyina so. Okay, ma me fa we. Tetelestai. Me ba je flo so ka se free. Me ba cho. Yo. Me ba je ti o. Yo. The bomb pie o Kristo Yesu demo. Adwo dwuma sam se Jesus Christ nsa. Ono a odane ni panyina bra bono. Omehu adwuma sam so. Na onye ne yie. Ewo Jesus Christ demo. Afa ye de o manyina sie Yesu mogam. Sabai bokese enye mofra ne nyina de ya. Ewo Yesu demo. Amen. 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 Tetelestai. You're finished. Me ba je flo so ka se free. I do say quite informed, but as my child is coming to write an exams, and I need prayers for you, from you, and at the same time, I'm also sick, and I need protection for my family, my wife's family, my sister's family. Amen. Awurade Nyankopɔn fire samman. Man. Awurade fire samman. Emprempre ya on fire samman. Ade biara akyekere wo nipadua. Wo Yesu din mesana. Wo Yesu din mesana. Awurade Nyankopɔn
Nyankopɔn amayi wo nipadua yi afa ye de o mabra bosie Yesu mogam ade bia wo hwe anim kwan Awurade mfa wo gie basa enye ne yi wo Yesu dem mo amen Tetelestai Papa, maybe me pa che fro so ka se free fa me pa che fe me mpo me ka se fi santase mai me pa cho o ha me juma sem nyai papa ayen pasa papa okay so Awurade Nyankopɔn wa o mani pejuma ye na o ka say ensa anya adwuma no sese didi no sa Nyankopɔn no amfa ne nsanka wadwuma na o hwie ngosra foforo amfa nye wadwuma no sikasam yi wo Yesu dem mo amen ya frafrafo a utwa to Tetelestai wie me ba je fro so ka se free FM na yam ka se fra do na o problem ne say problem ni say I ma kontisem nam so mo me Bible okay so na ya de wa kontisem se Jesus Christ nsa Awurade a ode ni patu kwan na ode ni pa na Moses ye no amfa wa na Moses ye na Awurade pipa anamo bi di wa brabo achi na ahwe wa brabo no sa namo no Awurade nsan no na onye wa namo ye na hunyame ani onyam wo Yesu dem mo amen yo yewi so ya kanyina ya odia ya da wase asafoti enkan ya Tetelestai Revival Chapel International Tetelestai Revival Chapel International ayo achuma enkransa special eyes baby special eyes ejumekuo no ewo no eho ena Tetelestai Revival Chapel International enso ewo into bedru Tetelestai special eyes for jumum ho a obon se signboard esi ho signboard no ho a ofa ho a won sa so dan kama esi ho a ye ho ehye otumfo Nyankopɔn edin ene onyam anopa ya ye sorry every studio hai ebo nonso a ye betena se na ya twen nyame ma na ye ne won edi nkomo na ya ye counseling enti ye to don sa frɛ se ubetu anamon na waba na one yen abedi nkomo saa nso na ukuada nwumere bia eye osom da kese a ye ho ebo mpae nwumere bia 6:30 dia se osomase 8:30 kan na yapon efie de bia ye war night efie de bia eye war night efie de bia eye war night kese a all night chinchilincha ye nti ubetumi aba na ne yen aba be bompae ye start no 9:30 na yapon ahomachen no 9 nti mesrawo ba bia wo bia betumi ato aba na aba beda ho na ebere so a ye no nyina abompae ahye Jesus Christ di ani onyam